na your first question na mpanimfo a epe answers every opese ebusa and say ye wo edin bi a Ghana ha Manhyia royal household emma ene side no ye de ma won na adenti na say ye exclusive to Manhyia emma if free Manhyia I free royals no free one. Okay. Mpacho ne etie ne say Manhyia obiye nim say eye asanteman wo mo edi asantefo eso no won fie eno no na nipa bebre enim say emma no wo ho no obi ofi Manhyia biara ye fe na free ye obi bia ofi Manhyia a oye odehye no ye frɛ no afree ye aminim say Ghana fo bebre wi afifi say ye didin ne ma wo no ache around 1730s say nipo didin ne ma wo no ne opokuare odikan a obabedi akonwa 1731 odi 11 years ntineche say owu 1742 nti sa mmerɛ no ne odidin ne ma wo ma na che say acha ebi ne miwere efi nso ye say we efi na wo san kofa yenchi obi a ye frɛ no ofi ye frɛ na free ye no eno nkyerɛ say ofiri hɔ na mo ma na free wo no ene won emra ne ene free ye ne ntire baaye no ene say abra o say tutu a odi kan opemso ebedi asante akonwa no obi enim say oye say ode twifo na kanfo akanyina behye asante ase abra okoje ne fa ahode wo denkyira ho no ofiri akonwa no so pe na titiw denkyira ne achem eye wo mo adwen so mo ni asante ebeko if you say wafi akonwa no eso ti wo mo fi asante tumi no ana hoden no abafom wo he no so obabedi ya more or less no esikla ye opokuware no osansha oye ababu no kura no onye nana no wafase oye ne nana ene ye botra wafasefo no de ba no so nti no mo adwene ye won say wonye obi a obetumi ene won de asi ani sane osetutu ebeye no to one of the wars so mo koye achim ne asante ye fa na hantan war asante for na tu ni di hantan war because achim for na ebe kono no mo hihya special sandals bi tete wonu so ye kokokora ye nan egufom wo se ne ya ye nana no mo ko afuo ma nantire o twa nsuo kora nan bi am papa eyi bi rafia no na emu an na egufom nso hwe nya wo yankopon de no hu pa o na achim for ko hihye empaboa de ko kuna asante for ne se we dia hantan pa nie na wo mo he na de owusu achim tenten abra asante ne achim eko ntokwa no asante fo aba achim no na yese awowin besramo already history yese sehwi mpacho ya research hu se nye sehwifo babia na wo mu ewo no ye hu se sai ye awowin for it is present day ahafo na awowin for netiwo awowin for no omo ben asante in those days nti papa no ne asante man nyina ekontokwa no ena obesi nachi ewo kumase oyiyi wo musika nyina ena emema obekum wo de okumkum wo asante fo ni nyina na ekoye na ne etoso biem emmanuel wo palace on royal palace no royal women no o capture wo mu nyina ede wo mu ekọ ne kurom na no na eyite opokuware ete no soma ne sahene amankwatia oye bantam hene se ontu eburumoro ohene ne den de eburim emoro a oye awowin wohwe history beka sesehwe hu sanya nokre the truth is that awowin for wo mo hene eburumoro no ontu no so sa no nkwa rescue obi a mankwatia de wose ye oyo ene eburumoro kokon kase pa edifiti no epam eburumoro nkrofo no between the beer and the tunnel as I say yeah half land no na nya asantefo dia enti odi fiti no okum no ewie ye no ode ho ebeka asanteman ho ene ye frɛ ho ahafo fi sɛ ho na na fe ye kum so no ede ma asante ne ye ha
edema asante hene ene kuta 6 constituencies abeye asante fo na etewo ne epia asafo ebinum ko gu sehwi ebi ko western region ko western region omo krofo ni bo nshaem takwa nshaem agona pepesa mo enyina na omu fi sa part of Ghana na the problem ni trade ne bae na ne se me catch say capture royal women no ye de opokuare ne anti akuya kurukuru ye de no ko wasa mu de ne dwane ko wasa e no no ne maame ye fa ne nyanko kwasi amoa ene women na aka ni nyina ma no aka ni nyina eburomuro hu se obeye defeated no o me yekum na ne oni ne ho immediately de ne ko wasa no na santefo no tumi rescue no eye ne anti no no ane maame nyanko kwasi amoa de omukum no nti tamu a ye de ne bae a ye bodwa ama no ne ye de aye no akwaba no se akuya wo firi yie free na ekɔ no wasefo ni nyina ebekuta wodin eno ne afiri yie. Wow, lawyer, yeah, that's it. Wow, the question about lawyer, yeah, no year palmer.